Mama w'akwaaba, wɔfrɛ me Adwoa Sekyee, mɛsrɛ wo na wa subscribe to my channel, mia notification bell no so for more news. Abusuafo, Owura Kwesi Boafo na ɔka se na obisa Ɔmanpanin Dada Mahama sɛ ne campaign ɔne ma ɔyɛ ɔkasa no wakɔ Volta Region. Ɔde n'ani kyerɛ mu wɔ Volta Region a, ɔno obehu sɛ Volta Region kora hɔ yɛ NDC ɔmo stronghold no, obe lose. Because nneɛma His Excellency Nana Addo Akufo-Addo ayɛ wɔ Volta Region no nyɛ nneɛma ketewa koraa. Railway, ɛna wɔn ayi ato nsu so. Ɛna Nana Addo, ɛna Vice President Dr. Bawumia. Na me sɛ Nana Addo de, nyɛ obɛnya akyɛ de, Nana Addo ɔnyɛ nwu yi o. Nana Addo n'ankasa obɛsua frɛ owu so owu mbɛfa no, but na ɛnyɛ sɛ na ɔda hɔ o, ɔbrɛ o, ɔno kyɛ sɛ obɛyi ɔwɔ ahoɔden, ohu ade, everything gyɛgyɛ. Na ɔsit back a, waka sɛ, ah, Ghanafoɔ de amambu ne maame no. I did my best and I am the best of all. Ɛyɛ ampa nso. He's the best president we have ever had. You can argue with your phone. I do not care. Wodi matam a mɛdi wo bi. Hey! Nana Addo ayɛ railway. Akɔfa train aba. Na train na Nana Addo de baeɛ no, NDC foɔ bi, ɛnna metie communicator baako wɔ UK. Ɔsi train no, ɛyɛ dada, train wei mpo. Hey! Na NDC foɔ mo de nante kodwo hoho train baako mpo si Ghana ha sɛ nka yɛbɛyɛ appreciate mo. NDC foɔ mo ha mo ɛnɛ ɛɛ ɛne na ɛyɛ mo. Mo deɛ ntie nsɛm a Owura Kusi Boafo ɛde ɛto dwa. Yɛ bi na wɔsɛ ɔpush kaa bi, the big push, so obi ɛkae sɛ bɛhu saa picture. Mehu mehu. Sɛ the big push, 10 billion wɔde bɛhyɛ infrastructure mu ne adeade. Ɛnɛ yɛ a wɔka sɛ 2020 na wɔka yi o, ɛnɛ wɔgya ho asɛm ka. Wɔgya ho asɛm ka. That vision is na n'ano wonim wɔnam no a wɔnenam no yɛ a no wɔ so wɔhwehwɛ n'akwan no sɛ ɛwɔ duru kwan a yɛayɛ no so a na wadɔgye na wakɔfa mfutu kwan so. Ah, saa. Ah, saa na ɔyɛ no. Ah, wɔfa bɔ mu kwan. Wɔfa bɔ mu kwan, wɔmpɛ sɛ wɔfɛ kwan no a yɛayɛ no so koraa. Wɔkɔfa kadazoe kwan no so. Ae. Dɔkɔgye ho wɔnkɔfa kaade. So koraa, wɔnkɔ nkɔhwɛ astroturf bɔteman ɛyi kwan no so no, menye ne sɛ ɔbɛfa hɔ, ɔmfa Oh, hɔ dabi nom da. dabi, wɔmfa. Wɔfa Wote aseɛ, megye di sɛ so ɔkɔ hɔ a, railway baabi a yɛayɛ no, wɔnenam baabi a no akɔ ne nam mfutukwan bi so na afei wayɛ. Nti mmerɛ bi wɔnenam mfutukwan bi so na nkurɔfoɔ mo kwan wei yɛayɛ, mo kwan wei yɛ nam sɛ hwɛ Gordon Guggisberg kuro no baɛ na Gordon Guggisberg wɔ Ghana, ɛwɔ Ghana. Ah, 1926. Ne ɛnyɛ Ghana kwan. Ɛfiri so a nenam president upon president, wo John Dramani aba wo ama amɛyɛ Nana Addo nko ara duru hɔ a, within seven and some few months wo sɛ Nana Addo wɔyɛ sɛ wɔbɛdwi soɔ, wagya no hɔ nom, contractors no kɔ, wɔn mo mma biem, nti ɛyɛ setewaa yɛ a wɔde bɛyi mu ahi. Wote aseɛ? Nti ei, na wo koraa deɛ woantumi anyɛ mmadwi so o, na wɔ hɔ o, na Jerry John Rawlings wɔ hɔ o, na Tamis wɔ hɔ o, na wo 10 billion no a wobɔ din no na wɔ hɔ nom o, na bosia no a wabɔ $29 billion no nyinaa na wɔ hɔ o. Enti deɛ na ade yɛyɛ dɔn ɛdeɛ paa na ade yɛyɛ. I want Ghanaians to ask John Dramani Mahama yɛ ada koro ɔmmra mi yɛntu kwan na menkɔkyerɛ ne nneɛma bi so obɛtumi akasa bie mu a nneɛma a Nana Addo ayɛ yi. Nti wakɔ Volta Region, ɛne ɛda train no bɛfa so a ɛrekɔ a ɛrebɔ puu no, megye di sɛ wɔde ne tiri bɛhɛ gyem. Ah, ana ɔbɛn ne nneɛma na wɔnte hwee. Na obi ankwara paase nsɔhwɛ a wɔresu deɛ, anidasoɔ bɛn na ɛwɔ no mu? Saa de na me nwanwa. Nkwara 16. Ne ba no nso kɔtwerɛ obi. Na ne ba no wonya asɛn. Sɛ ɔno sɛ ba ba nso ɔyɛ paase. Me sɛ ɔmfɛ mmra ne yɛnhwɛ. Ana wɔn wɔanya nkɔfɔ seven A's ni bi. Dabi, me sɛ ɔmfɛ mmra ne yɛnhwɛ. Ne ba no kora bɛtwa sene wɔn a tɛm wɔn kɔ sukuu no. Ah, ɔno na third class. Hɛ, me ba baabi a wɔn wɔ no, tɛm a na mewɔ hɔ no, obiara nim adeɛ sene me. Me mma ɛwɔ wiase, obiara nim nwoma sene me Kusi Boafo. Wɔn mma a wɔwɔ sese. Me wo a ɛwɔ hɔ sese, mekɔfa mekɔfa me me ɛsɛ no. Me papa me wie a, efiri mmaa yi mu nyinaa wɔgye gu, yɛfrɛ no atat kaneɛ no na ne yɛde nam yɛapenti no black na yi ɛhɔ na mekɔ bie so. Nti me P5 ɛsɛ wɔ hɔ, P6 wɔ hɔ, form 1, form 2. Wote aseɛ? Even secondary school form one, form two, essays ne nyinaa wɔ Wohwɛ hɔ. bo a wode onya 3 over 10. Da me mekɔ kan, yɛ a na mekɔ kan. Metumi ka sɛ ntumi na me use borɔfo wei. Mɛkɔ no na me ma no rekyerɛ Na wadi ɛrekyerɛ. wadi agu. Na wɔn wɔn ɛresere me. Ɛda metwerɛtwerɛ yɛ ne ade ade. Wɔn sɛ deɛ yi. Enti me baabi na me se wo yare na akɔda hospital na me se when I was released from hospital. Release. Yes. Put the prison. When I was in P5. Ɛna me mma no sɛ paradigm shift. Nneɛma yi a NDC bobɔ din koraa sɛ hey Ghana sɛ yi o Ghana sɛ yi o Ghana sɛ no wɔn tam ano ɔsi ayɛ yie na free education ni hɔ. Nursing teacher training allowance na mu ni bi. Pokuase interchange na ebi ni hɔ. Astroturf na yɛ sɛ na ɛwɔ Ghana. Bɔtɛman park yɛ frɛ no ɛɛ ɛyi no ɛɛ sports center yi na mo wɔ bi na mo wɔ hɔ. Dabi. Votafoɔ na mo nhu train da. Yɛ nɛ sharp train. Tap and go na mo nhu bi da. Metro mass. Ɛkwan a ne yɛ yie wɔ ɔbo ase na mo nhunu bi da. Dabi. Mokɔ na mokɔ kɔhwɛ Barekɛse kwan so na mo nhu bi da. Atɔ nso deɛ na mo nhu bi da. Abuakwa deɛ na yɛ hwɛ hwɛ bu ame. Na afei mo nhu bi da. Na nneɛma hyehyɛ. Na Tamale wɔn Na Tamale mu kɔ interchange da. Interchange kura na mo mo nhu bi da. Dabi ɛwɔ kurom hɔ. Takoradi bɛn kɔ so nyina na mo nhu bi da. Nana Addo Dankwa Akufo Addo ato no mmerɛ so na nipa yi adeɛ wei sɛ nyina ewie a. Sɛ mmerɛ ne nkurɔfoɔ abɔ wɔn hwene ekura tumi bu mu wɔ phone so. Mobile phone interoperability. Hwɛ na mobile phone interoperability deɛ mehwɛ paa na mahu sɛ nkurɔfoɔ bi ne wɔn tirim ɔden. Wɔn sign contract of $1.2 billion. Yes. Sɛ ɛno na ɛnka Ghanafoɔ yɛretua. In fact paa nkurɔfoɔ bi tirim ɔden yie paa wɔ ɔman Ghana mu. $1.2 billion. Dollars. Yeah. Ne yɛbɛhwɛ ne yɛsi no yɛntwam. Wonim deɛ Dr. Mahmoud Bawumia de yɛɔyɛ 4.5 million dollars. Mo deɛ monhwɛ the difference between $1.2 billion and 4.5 billion. Enti dada meka kyerɛ wɔn sɛ NDC foɔ wɔ sika sene NPP foɔ dodo. Mr. Sati, ma send you biribi ɔho. Wɔn wɔ sika. Ɛyɛ ketewa bi ɛba se. Ɛyɛ problem. Fa to so ne yɛhwɛ adeɛ ɛnyɛ ma. Etu wɔn tumi tua mu wɔn nsa koa. Etu wɔn bɛ haw. Ah, na deɛ wɔnya adifoɔ de ɛde ba wa purchasing agreement contract amema basa basa yɛ ebu. Wasɛ kɛta da. Wote aseɛ? Mobile phone interoperability ɛbɔ mu sɛ kyɛn a. Kò yi $1 billion yasɛ nkɔ aba power. Aye. $1 billion. Ɛyɛ $1 billion multiplied by 12 nka yɛ sɛ nyɛ sika boom. A ɔkɔ koraa. Na nka odi gu mu a media house bɛɛ na ɔntɔ mo. Wɔn na ɔntɔ ɛyi ma no. Wɔn na ɔntɔ four wheel drive o ma no. Ba ba hwɛ screen so ba mi wede mi so. Enti NDC foɔ time. Ɔmo nkɔmɔ de gye Ghana for 1.2 billion. Ɛna NPP ba ɔmo de 4.5 million ɛna yɛ yi. Eti deɛ kaa akyire nie. 1 billion 195.5 million. Masa. Ɛnyɛ sika ketewa o. Calculation ma yɛ de ato screen so no. Saa ayi wei ɛkwan biara yɛyi ɛyɛ kilometer. Yɛyi no 1.5 million heavily asphalted. Divide sika sika wei by 1.5 million. Na mi hu asphalted road mempɛ sapeten. Aye. Yanka bɛyi no wɔ Ghana. Mɛyɛ wei nso so ka ho na mede list na aka. Na fa ka ho na Aye. hwɛ. Moahu sɛdeɛ yɛsi abu yafa. Na Dr. Mahmoud Bawumia ba Afɛ abɛgye deɛ mu wɔn so a mo wosi nhwɛ ne bue. yie o. NDC foɔ mobile phone interoperability ɛkɔ mo de gye 1.2 billion. NPP baayɛ ɔmo de gye yɛ 4.5 million. Wote 4.5 million firi 1.2 billion no mu a ɛka 1 billion ɛda akyire. Nti liar no ne hwan? Will Mahama ever talk about this? If If he is bold enough, let him mention this. Oh, he won't mention it. Then Ghanaians might consider him probably. So who is the liar? Yeah, the woman can say we started it. I dare him to speak about it. He won't. The other times, Sammy Gyamfi said they started it. And let me say, quote the amount. How did you say? Ɔmo de gye 1.2 billion. Now then, no one can answer. That one can. Ah. Mr. Ante Pacho, wetin yɛ fi so. Wonya kwasi apaneɛ deɛ a na wode wɔ no ɛde o. Ɛno an sɛ kɔ sefo wɔn ka awi a. Ei, yɛwɔ asɛm bɔ no po. Mmom Ghana mo adi amia. Mo asɔfa terribly. Hwɛ, mo ayi mo ho afiri. Nkɔnsɔnkɔnsɔn no mu no, moayi mo ho afiri anwerɛ mu no mu no, monsan mfa nkɔ mo ho nkɔ nkɔhyɛ nsansono mu, na obi bɛka kyerɛ mo sɛ, Mo kɔkɔbo pɛ nwerɛ. Ɛ ɛ sɛ Mr. Bɔfo, wei deɛ aka 10 minutes ni yɛ kɔ na memusa question bi. Nkɔfoɔ bi kasae sɛ an Dr. Bawumia campaign no anaasɛ aban no wɔka ho, wɔyɛ head of EMT, wɔsan wɔyɛ vice president.